Oh, mama ɔbaa so mmom deɛ, anyanya bi mɛka sɛ ebi a market no mu deɛ ɛyɛ kakra. But yɛn mma no school no deɛ nokware asɛm nie. Sɛnea ɔkɔɛ no deɛ ama sisi abaatanfo yɛ abrɛ mu aguo ɛwɔ ne ho paa. Because sɛnea ɔkae sɛ ɔbɛyɛ ama yɛn no, nyɛ saa na ɔyɛ no sisi a. Pastor school no emu deɛ wɛn SHS deɛ anaasɛ deɛ? Ɛɛ wɔn a wɔkɔ SHS. Sɛn na ɛ. Me mma mmienu, baako nyɛ school, baako deɛ yɛde no kɔ Wagadugu. Na wohwɛ a, obi a mewɔ Ghana, me ba kɔ Wagadugu, mɛnya sika ma no afo kaa akɔ. Hwɛ ade a metɔn. Nti bɛyɛ dɛ mɛnya 800 and something de afo kaa ama no ma ɔde akɔ. Nti ɔno mmom deɛ, monhwɛ hɔ ma yɛn. Yɛ papa ɔnhwɛ hɔ ma yɛn. Because yɛ abaatanfo no deɛ, ɔno nti ɔse ɔba ama abaatanfo. Nti sɛ waba ama abaatanfo, ɔnhu yɛn mmɔbɔ. Na yɛn mma sukuu ne ade no nso, ɔnhwɛ mma yɛn. But akyire no deɛ, ɛnyɛ nso agya, ɔno ara na ɛwɔ mu nti yɛbɛka no sɛ ɛyɛ ara. Sɛ woankɔ a wonnidi. Ɛhɛn. Nti mpakyɛ o, galamsey nsɛmsɛm a ɛrekɔ so yi, wontumi yɛkye no, yɛse ɔna odi akoten ne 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 company na ɛyɛ ɛresɛ nsuo wɔ western region hɔ ne adeɛ. Dɛn na wowɔ ka fa ho? Oh, me deɛ mennim mennim hɔ side no asɛm. But na nka ɛbɛyɛ a nka ɔmo nhwɛ machine mu sɛ yɛsɛ yɛwɔ machine a ɔmo de yɛ sɛ machine na ɛbɛboa yɛn a ɔmo nyɛ because yɛn mma na ɔmo aba no ɔno nso na ebi ebinom wɔ hɔ ɔmo yɛ a ɔmo de nya ɔmo aduane di nti ɔno deɛ yɛntumi nka sɛ yɛsɛ yɛ ɔmo but sɛ machine na ɔmo hwɛ na ɔmo de bɛma ɔmo na ɔmo bɛyɛ adwuma ma adwuma bɛkɔ so ma nsuo nso bɛnyɛ free ma yɛn nso yɛnyɛ bi anom deɛ a yɛwɔ ho ahotɔ but sɛ ɔmo hwɛ ne sɛ nyɛ ɔntumi nyɛ hwee a ɔno na ɔyɛ panyin a ɔwɔ so. Yɛn de yɛnnim, yɛnni hwee a yɛbɛka. Nti asɛm a ɔwɔ no. Medase, medase ɔne atwitwa mu. Pɛ sɛ mebisa amammuo no hu ne sɛn 10 months nie sɛn na ɛkɔ ɛkɔ yie ɛnkɔ yie prices te sɛn. Yoo, ase nea ɛwɔ hɔ ne sɛ amammuo no deɛ me nea mehu ne sɛ ewiase Nyankopɔn na ɛkyekyere amammuo nipa ntumi. Ɔreba a wɔbɛka no dɛdɛɛdɛ nso ɔbɛduru ho a, na ɔno rebɛyɛ biribi different. Adetɔ deɛ nokorɛ ni me mempɛ politics asɛm na menim sɛ Nyame nso afeɛ yi deɛ ɛnyɛ korakorakora yɛntɔ hwee bayerɛ na metɔn. Afe sɛ mmerɛ mebɛ dwom a menim sɛdeɛ mesi tɔn no yɛtɔ paa but afeɛ wei no Yɛntɔ no saa. Edwa no ayɛ sɛ dinn. Saa na me me mehu no. Nti sɛ sɛ wosusu sɛ aban no dɛn na ɔyɛ a ɛbɛboa mo? Oo, deɛ aban no bɛyɛ a ɛbɛboa ne sɛ nkwadaa ne sukuu no nso ka ho. Asukuufoɔ, awofoɔ books tɔ ne sukuu tua ne nneɛma nneɛma a wɔtuatua, ɛno na ama sikasɛm ayɛ dɛn akɔyɛ den. Enti sɛdeɛ obi hyɛ aseɛ a na anka awofoɔ no ho han wɔn no, ɔntoa so na ɔnyɛ saa ma awofoɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kakra no a ɛwɔ wɔn nsa wɔn nso bɛtumi de ayɛ wɔn adwuma na yɛatumi anya bi nso ayɛ dɛn atɔ aduane adi. Firi sɛ nea ama adwa yɛ din nyinaa yɛ sikasɛm, books tɔ, sukuu fees tua, yɛse ɛyɛ free but mehu sɛ wei pɛn so no deɛ ɛnyɛ free. Ɛnyɛ free koraa. Akufo Addo pɛn so no na ɛyɛ free, ɛno yɛhuiɛ. Awofoɔ no yɛn complaini bebree te sɛ deɛ wei pɛn so complain no yɛɛ bebree no. Enti ɔwɔ biribi yɛ a wɔnyɛ ma baatan no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sukuu no ɛbɛyɛ free, ɔbɛma wɔn books ne ade na awofoɔ no na kakra a ɛwɔ wɔn so no yɛde ayɛ adwuma na yɛn yɛn nsa kɔ yɛn ano. Okay, yɛda ase. Patrol, ne yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ galamsey nsɛmsɛm a ɛkɔ so yi, wohu ne sɛ? Galamsey, yɛpa mo kyɛw. Galamsey ne deɛ nokorɛ nie, yɛte yɛ man mu nso yɛnya ahotɔ, yɛnya nsuo nom. Wɔn mu nya galamsey no kɔ galamsey no, me se sɛ President Mahama wɔ biribi yɛ a, wɔnsɔre ntia galamsey no. Anyɛ sɛ ɛbɛduru mmere bi no, yɛnnya nsuo nnom. Asase nyinaa nso asɛe, yɛnnya aduane nni. Enti mepa no kyɛw. Wei deɛ maka sukuu deɛ, na mmom nka galamsey deɛ no, ɛno koraa ho hia ɛsen sukuu. Asase no da hɔ a, wɔdua aburo a, wɔbɛnya bi adi. Wɔdua bayerɛ a, wɔbɛ na asase a yɛfuntam no na yɛsɛe no yi, ɛbɛyɛ dɛ mepa no kyɛw. Ɛno deɛ Paapa Mahama. Galamsey no nko ara deɛ ɛnyɛ adwuma. Sɔre tia na ɔman no emu nnwo na daakye nkyirimma no yɛ deɛ yɛbɛwu akɔ na mmom yɛn nkwadaa ne yɛn nananom ɛhe na wɔn bɛdidi deɛ na wɔn bɛyɛ nsuo bɛn nti mesrɛ wo Papa Mahama galamsey no deɛ mesrɛ wo deɛ woanyɛ hwee ama yɛn koraa Bɔ mmɔden sɛ wobɛtɔre galamsey no ase ama asomdwoeɛ ne yɛn nkyirimma ne yɛn nananom no, wɔn nso anya abrabɔ pa ne aduane adi. Yɛda ase sɛ wo ne yɛn twetwe nkɔmmɔ. Wo se Owura John Mahama baa ne first year. Sɛ meka president six months 6 months ah, 6 ansa months. Meka president a wabɔ paa, ɛyɛ Owura John Mahama. Hwɛ, yɛte Ahafo Region. Hwɛ, bɔɔdeɛ 20 cedis. Enie. Enie bra. Maame, woyɛ hwɛ adeɛ. Sure? Medɔ Nyame 20 enti wei bra, wo kuru bɛma wo sika sɛe, bɛma wo ɛde bɛba dwom ɛbɛdi dwa. Hwɛ bra, salmon wei Akufo Addo kɔ ne yɛtɔ no, ɛnyɛ politics na meyɛ o, ne yɛtɔ no 8.5. 8.5. Ɛnɛ yɛkɔtɔ no 9.5. Ba yɛse dollar no yɛate so. Bra, menni dollar. Ese Owura John Mahama, yɛn ho kyere yɛn. Ɛmo bi aba, yɛse 50 cedis, saa mo no wokɔtɔ ɛ rɔba. Anwa no aba no, adɛn nti na papa no de yɛnte so na Frytol ne yɛtete so? Sɛ mo se mote nneɛma so deɛ a, ɛneɛ monte salmon so na yɛnte kawuro so na yɛntete nneɛma so na nneɛma ɛsɛ yɛwu. Yɛwu. Yɛwu bra, yɛntumi ntɔ adeɛ. Yɛwu. Enti yɛnte hwee so. Yɛte yɛ yɛni dɔla. Ɛnɛ cement yɛ sɛe. Akufo Addo kɔ na cement one bag yɛ sɛe. Ɛnɛ kɔ na kɔbusa cement 1.3. Akufo Addo kɔ na cement one bag yɛ 9 million nine ɛyi. 90 cedis. 90 cedis. Ah, Enti yɛsrɛ mo, montete nneɛma so na nkɔ yie korakorakorakora. Okay, maame. Akufo Addo wɔ soɔ na amanfoɔ si dan. Ɛnɛ yɛntumi nsi dan. Saa. Enti yɛsrɛ mo. Montumi nsi dan? Ɔmo ntumi nsi, yɛntumi nsi dan bra. Yɛ dan aka. Yɛsrɛ mo. Ɛnɛ pɛnti Yɛfrɛ me Issa Toure. Meyɛ former constituency executive. Na maba deɛ meto ama Dr. Mahmoud Bawumia. Na ɛdeɛ nti na metu maba de ama Dr. Mahmoud Bawumia? Ɛm sɛ Dr. Mahmoud Bawumia, ɔno na Ghanafoɔ anim no. Ɔno na NPPfoɔ atɔn no. Ɔno na ɔgye ne ho di. Ɔno na ɔyɛ obi a wɔbɛtumi de akɔ 2028 de awin aba. Nti Ghanafoɔ nyinaa ɛnɛ, sɛ wobisa akwaraa sɛ hwan na ɛyɛ vice president a, ɔse Dr. Mahmoud Bawumia, aberɛ a ɛnyɛ Dr. Mahmoud Bawumia. Nti yɛdeɛ yɛnim sɛ yɛaba ɔmo a ɔmo nim no, ɔmo a menim ɔmo, yɛn nyinaa yɛtu yɛaba ɛde ama Dr. Mahmoud Bawumia. Ɔno ara ɛna ɛrekɔ. Yɛnim obiara ka ne ho, yɛnim obiara ka doctor ho. Doctor wɔ hɔ yi, ɔyɛ obi a ɔdwo, ɔwɔ ahobrɛaseɛ, ɔbu nipa, ɛdɔ nipa, na ne ho dɔ nti ɛna yɛn nyinaa yɛwɔ ha nnɛ. Nti doctor, yɛbɔ mpaeɛ, yɛkɔ yɛ kotodwe so a, yɛbɔ mpaeɛ ma doctor. Yɛnim sɛ ɛyɛ dɛn a, doctor ɛna ɛbɛwin, ɛna yɛnto yaba ɛnsɛe no. Dr. Mahmoud Bawumia ɛna yɛto aba ama no. Breaking news, abusuamu ne wokasa yi deɛ, Ursula Owusu Akufu de abɛto abɔnten sɛ ɛyɛ ade a NPP ebie kwan na sɛ wɔn kɔfa forms akɔyi ɛyɛ mpanyinfoɔ bɛdi party n'anim a, ɔbɛrun for the general secretary of the New Patriotic Party. Me ne wokasa yi, anɔpɛ yi a na ɔde bɛto dwa kyerɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno nso no ɔpɛ sɛ ɔrun for the New Patriotic Party general secretary position a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti no, sɛ wogye di sɛ Ursula Owusu Akufu ɛba bɛyɛ the general secretary no a the New Patriotic Party a, ɛbɛboa ma mehu ɛwɔ comment section no mu. Ursula Owusu for ɛyɛ general secretary, here we go.